ahwefo ne adofo me mamo akwa banansu yasanso e de ahyemu e wa habiem ene yensa ka raba bi ni kunu e wo fidiem hase ya nanu ade raba no e danim hantwo e bepie mu hase ya na o chene nsem se ye be ma woni nete woni na wo memu mienu be ma ne nhwe mofra no okokan ya be ma ne ntokwa maduabro nyina bem ama kire se be ma no oba ne sim kra wa we egunu yemu a cheze nya asem ketwa aye ntokwa gidigidi mentima ho ase obi ase ono na na asem ode ene yensa ka be ma no ewo hasenti yensemre yenko ne nkonkoti ono nsu na no disema odi etuja pacho di kojo mensa kapi kojo mensa adwuma a woye eye carpenter adwuma na kojo mensa ne te ha no pacho die pa ne hia wunti a ema wo de kojo ba aka no wonti bi wonanim die hia me apa ne se etiefo omo no minya me fa ahudie e kire se me ne ajai me ne te dem no wote me na me ha me dan e na metim enso no o ma minya ahoto odi matam no o ye mabusuafo nyina efra te se o ma minya ha ba kura na mate awe nti dem de ba ya ne se me hia masomdue e na aduabo ne so a wabo no on dane no on tena ne baabi na me so me ntena me baabi na minya me mahoto na me fa ntena wi asen fa nhwa me ma enu ntina mpa hwam de ne bai okay enti die di kai kwadwo mensa bo oba ne dua according to the oba na eka no de atoso mienu oni na jai omo ntwempena bio de na kwadwo mensa de ye no ompe ene opes ka ko han ne dan watu ede ne ma ene tie den so kwadwo dinatem nti omani nya na hoto oni kwadwo mensa wo sei pacho ya umi emema mienu enkwada ne wo hwan nchen pacho omo wo me ho pacho hwe di o hwe wo mo hwe no kura enya hwe papa bi se bia wa ba na woni ma abe ye dede na wa kan bia cha mso ma kan bia kire be na otwe mienu kura osian be ma kura ne hwe nkwala no o ma wo musika na otwe mienu no na kuma tona ansa ne bi wa be yi be 50 cedi no de amenkwala no omu school fees enu wa madidi emu nkoye edi school ne kura ayinsa we say na term we ana omo tworo na kwala na antworo enam school fees ni tin kwala na antworo ebi na mo de me kwan oso won hwe wo mo mu hwe mu bim eti anu kura ehia me tituru pa na mde ne ba ne ma no asetene mu no on hwe ne ma me de anya ne yire ni mi bim me mpa ne bim eti on hwe ne ma na me so me nya masomdue na me fantana ase ada sese wa hunu se wakofa mpana foforo me ba cho me enya mpana ne kuda titiru wa hunu se wakofa mpana foforo be ma ne kuda onimu no ona ese obi na akire no onimu no ezufia ni ba kuda kire no okodi atem no e ho kuda nya wona be ma no wote okofie bi mu kodi atem ai so be ma ni due kofie wura ni nyina ho fie wura ni tie mi a ode ko ne yere ho na ni be ma no na be ma ni fi nti oba no ena o kire mu na ode kire no ena sister ne frem say na wukunu ko na me say saa na oti o wo so obi a kire ne say ha na me mpana wo ena wo di atem obebodua obekum nipa koro te say edua bodie okay wo fe ni agolo mate say akura ye ti a kire wo ka je me say ya ba ha ne yakwa ateti ni de won jai eduabo no so da wa twen me se da na da sa no kan to beta ete mi a ezimi ya masumudue ntina me bai okay kwadwo mensa akwa aba ya me de ohun te sei adumi ara ote he kwadwo me ba cho me wo don pass Kuwait where Santini me ba cho me fi Central Region me Infantini ba pio o ye Infantini pio enti waba ubi man so be bobra unim se sante e ubi dia menim unim se santi wura unim se santi wura ahyemra wo ne mam hase ye modua unim sa na obi di wura ba bia no kra yidi mebusa na no unim sa menim sa se asanti wura ahyemra se ne man mu ye modua ya wa ahyemra abaye waboni dua memo ni dua wa bom bi na ma boni bi dua de wa bom me so ma boni bi mi ne wa bom eja me ba be rua me kasa me pa cho shame me na wo shame me na me modiri me say
wabodia esa madani mumu ha kwadwo yidie mi busa ona no wabodia mabo okay abaye ise empna no ne otwe ona mentwe mpona me pa chaw tie die okan na me ka kire empna no ne otwe ene ya wo o tete no ena ma wo mienu ene watu se wontumi ne wontena bi oboa sa wo tu so o ma na sumdue de na asam na bra wo sa wo ti ba bi ayete o ka che wo ya kasewi wo da me ka asam na kire wa ma wo wayi ho ano na jai sa wo toto ma asam na no wo da mate kasa na mi yiwa no hweye no amegu mfantefo anim ase ne o me pa che o mi ngu anim ase me ba ma pa okay enti o ma na sumdue o sori aduabore ena o de ha no aden die enti ena abasa wo nkyire mu ne sei aja wakasa anya no kore nkyire mu ne sei nkyire mi se dia waka no no kure bia anya hɔ kyire kyire wudie mu na minti meme dia me wo mu ne se sa ada no wo ba ha ya ba kan na asam na meme ni hɔ menim de ho show program no wɔte wɔ no mentan no wɔyɛ wo ba me hu no kumase me hu no kumase no kan sɛm bebre hɔ a me yɛ de o kan na bi wo bi nim ba me ade akato a ɛnam so a me de fom na me nim sa me yiri wo yi ma fom ne se meni na na te adwuma me nam koprai me ba da me so ono nso hwan ya de ema me na me nan me fa miamia na ono anim na o te abonti twokro ba 12 na o da so ti abonti ya de edi nkomo nti me wura dem na me ye den me ka apono ne ye den atum nti o da abonti ma ade ye den ade achi na me fom so a me ye den me de fom ye eso firi wo no me pa na acha wo saa eme duru baby wo ye aduane wo mambi me bo na akoma wo no aduane wo mambi ya ba sa me kwa abusua ho se na ba abusua tonkra man se yamra ye ya oba ya anko a me ne nya aka me ne nya bibia te me ne tra wa kakra je so o ma me nche me so me nkwa ne nchen ena na nsen a se baby eduru ya me fi adwuma ba you are me ko baby a week ansama ba ma ba me no ma nyina aye den aye fi se me ye ina me ko fa sister bi my sister no ba ya no na wo bay wa sora machi aye den abe fie ho abakasa kasa sa na wo yi scam sister wo ya na so de to aduane ye den emma ne ba na se ne bedi a na so wa anhwe o ma na sister nso wo den wo and then ma kofa oba wo den wo nto yes na sister nti o se sa wo kra wo ira wo so woni na agai sa wo yire mo nya den mun ya wale ana wasan abakasa wo ne wo yira ye de agya wore na mma ba na oba ne paba me na oba ne ye ne wo de koye nto wo na mekasa mesome no kasa metumi tade e bra wo aduane ma wudi ye se bia amema me to aduane hwe nkwala ne kama se wo kan enu anadwo kwa nkwala e bada me nchen wo mo da me nchen ne ye gya wo ne abada me nchen na nkwala ne da me nchen wo mo je nso ne age nso aguma ma asan akobọ pa me yesi na wo te ho nta de ba ya adade sei na ha me se program ne ba ya o man frem ma ya de me ma maka se opanyini men ko fault o da men ko no wa ba ha ya ma wa kwanya se kire wudi ontumi se ka wo ke won ka aje wo da be kire wo wa fam dia ma fam dia na me ja me kire no eti me hu oba wo yi no a me hu no me fa na me no wo nkwala adu tu no kra no me fa na onyimi ya yin se ba ya me na me press wontumi fo obi de hye na won fa ne ntena kuma sha abontan wa bla wo ne ababa a wole nyem kwa na wuma na oni ne ya adwuma no me force wuma na me de ne code kurum na abusuan hu nsa me ne obey na ye den ete na me ne obey ya atena saa na ya se awo ba kwa o koye ne ho ade ana ne ho ade de ma ye ma me kan sika kan me de koye ne ho ade no o ma me so ma me ti asa kan ya me me kan sika ye bo ano se ye de koye oba we ho ade no na plot bi bada de kurum no aka kira me se asase ho asam ye den ehu hia nti ya top plot no ye den e man nkwala no na akire ho ade ye de ende ya busua ye den asam ni ye diska ye den ekotua plot no ka de nti ama ho ade na ye den ama no na no ho ade nso akire no me sister mo ntokwa no ba me sister eti ya ono so de ye se yenko ni nyina yenko hia na obey ho ade bi a ewo bi ane ye den yenko ye na ye den enfiri ho obey na ye den anko ona to no nti abusua to nkra frɛ yɛn no anko nti abusua no wo munim sɛ oba wo yɛ wo me mo ho abusua nim sɛ wo me ho sisi because wo ba kwala ba ko yɛ nsan woni kogi obi nkyɛn wanyi obi amfrɛ no mia na wo frɛ me
na me kwa kan asam no ko so akwala no bag ni fi ni pedi fi ye den e de ba enti once aye no me no onno me nkwa abusuan fi ni de wo da so ye den e wo me ho abaye wo da so ne nete wo say wo da so ne nete me da so ne nete wo me ne na one ne na me ne na edi say oh ane de ekọ be yi 1 year bra wanim ekọ be 1 year ni me ne na da 1 year ni ono ne mfa ma wa na wo na wo mpese wo be kọ ne ya sa me ana me nkwa no me na wo nkọ me nkọ okay ge yi say wajawo ompe obiu na so on pe bie ba me so me mpado die nti na ono obegina FM na okacha me say me ko gina ne oni nukunu achi kwatena ho onu bisa no den am metim me ba okotena ne Yankopɔ kran pe eye den na abo ni dua Yankopɔ kran pe eye den na abo ni dua duabon e ba na duabon ba no pa duabon ba do po odu di eye den na abo ni dua ye si ye ma duabon ba si ya me bo ni dua ne say ono ba me yere ho ka kire oba de sasa me yiska ma sa oba na no de bi taduane ma ne ma nso nya no sa ewura me ba so me di masemo a me ma obi wurawura mu saa eye sa wo mo atiefo na etie no aha eye de ne duabo ba waja me wo so waja me wo nwale me biem na me makofo oba da me di na be fia di ntira wo sori ahmache na wo bo oba no ba ka se samimi yiska ma sa oba na oba ne ye den e du taduane di na odi bi ma ne nana no ma nsuo nku no na pedi o kan di en say ne e te said na wo hwa wo ma e no oba masa wo pa fa to obia bati obia ni sa me hwa me ba me aja me sa me hwa me ba me aja me nsa ena nka obeba ho aba be kan kire wo say o ma oba bi scam na ja me so oba afie ho wa bra wo hwa wo ma wo oba ho na nkwala anya ho mo da nkwala ho mo da me nkyɛn nda na ju yi kra ho na mo da ho ate na me de on koma no ansem dwale aba say gay yi say o sori a wu di na tem obi obey ni bia wu di na tem jai sa de no oboa mama wo yo ka asem wo yo oboa ma aja hwe odo san na alopa asan se mi hu oba wo yi na hu se say da oba wo yi ba ya hu ka mi ni dida ya ho ball bi wo ho sa ball ado so no oba bi ko wura ho pe no ni nukunu ento ba ya den ayo ba sa ball do bia de yere wa hwe nti ho na start program no me ye ko ball so no ho ne program no start e me de ko tu mpelifu anim sa dia mo wa ye sa be yire me pa so oba ball adwuma ne ye den ebiem ho ne adibu a emfa buo ndi ba oba tu bi jama anim sim kwasea asim jimi nyina oso wu mi hu no obi na de wo ye den efiri wu krom na odo wo ye den odo ba ba ma obi odo mo obi na nipa de hwa wuye me na me je wo na me ade me de watena saa eje wo ko krom kra me na me de ko asaf market na me de wasika ma card atu ansa me ma san ba chi back de ne kosi ya na wo makoye wo tanfo de ne si abla bu ma ko jo me makoye atanfo utumi sim ko sei na asem me da soro metumi afie soro aba eden aba to ahwefom so nyame adawro man kwajo ukọ abaye fie ho mi fie eja fie wo de mi ntumi nya achi nye wo ho wo da asema na mo kwan ukọ ho ukọ ha ukodidi na tem dabi na fie yes wa na mo kwan de ukodi ho atam wadi adi fie wura na tem da fie wura no meni na atam fie wura atam didi ebebem ni se ta ma me yira asam le den ba ya no wo mo na me de asam le den ekoto wo mo anim se bi o te fesa asem wo na aba nkwala na omo ye ntem na omo ye den wo mu susua nti mesra wo ma yankan mom me mpase sa nkwala no ebeduru abi wo mu susua na omo ablabo no awolija aba nkwala na ablabo no ba ye den eba ye basa nti yankan mom na ye den yanhwe nkwala no no nya bibi ama ye bia ye den fa nchene wi asesa wo no ma ye den ehwiegu a na ohu ye den ohu sesa nti se fie wura na ono me de asabe to wo mu anim a omo ka no se fie na mu so na oba wo wo ma wo ja asem se wo mo kan se oba wo ya so no ho na oba na twempuna nti sa ade ne ko wie ba bia nka me kojo ben sa nka me ya den me nka hwe na se bia adwuna to na nkasa wo no ho na oba wo ya sa ade no na ma me abufu ya den eba mu na wo na odi udwa ato akọ enti se ho na be ma na twempuna se de odi dwa ato anko ma no no tene ba bi wa nkasa fa udwa ato abre enti die enti na ma ko odi ma me ye no onye ma me ye no na oba na nkasa nso
Obawe. Oyiri Me udi na tem. Ado mama. Me ende eja. Onu mumu na ya me. Si ya ba here so uhunu ya. Ba bia ya tibia ado o ya me. Ma peni bi kwa o se ewura wan hwe ya makwa aka kire penifo na ye yi. Wo bie wa na wudi matam. Won wa me bie mu na ya atam didi. So we hu beba foforo, we hu sikani. Na zisia na wo si ahia me. Na so wo mpam bie mu a ya atam didi. I am timidity. Etimeji akojo me nsam ye ma adwuma me ye me carpenter adwuma. Sisi a me ba me bag so me hama ni ayi na awom. Sisi a me free ha me koma so. Etimeji ha me gina wo. Enti kwadwe onko aba ya ifie nko di na tem da papa. Me ni na tem. Me se asem ba yo onu aduane edi bi ma me di da aduane kwan afa so a na edu ba bi o de ba no. Na ma me gya di amanye sa ade ni bi. Ai so o de ba no o de asi rubber paint yadi yi na esa ade no ode ma me no ode ye de wodi sie ofi nu kwem ba boso kra ma me la ya me kwan kan kra me wade hye obi fridge me koya adwuma me duru ya na me frɛ sɛ masa ade nnam ne saa emle na me de ahye fridge me be de be sɛ nti me frɛ me ya ma wo de akoma me ayi bisa no saa ade ne amfa amle no ono kra na frem sa akọ no kra oyade no to no ba na ade na ade se da ne yanda na me since papa ne ka se yankwa abusuafie no o man yankọ ye no me de me yi me ni se yanya because say die nti awura yi ba ha ne se wabodua dane ni dua memma ni fie ho medidi na tembio and pa de bi nsi me aye firi akra bi nsi okay so wa abusua me so e na afei opeso ka kire o se oni wagyae okay mate oni wo ntibio mate na emom hwawma mate di ohia no mate okay aja mate me ni problem awura wo wabokwadwo bensa dua me ba cho me mo ni dua abomdua me mo ni dua pa me se ye kwa that day na wo so obo dua da ye da no obo dua sa day no me se me ba me kwa me mpran ho na me ba ye no me ba anadu no ayi ahomate fo no no eyaye ma ho bi we animu ho no muse no wate so eti me duru ha no mo no mi ka mi wura dem no se wura agina ho na me se ade anajo na ju we be pe de wa ha o kajem se a obi a kire no se me won penent wo ma teteme eti no obai ena me se ma teteme no me mpra bi no me no na tie eti me ni ye de sa na me fie wura ka se ade anchen ti me nya da me nkuma no ntum na mi nya de na me ye de me ye no ena mi jai dede no na me ten mo no nso gina ho ena oda cha ya na okoi to okoi na ni mutiti e bo be 6 ko bo 7 no ena o sa ba ye ena okoi efie na me ka se o se ho na be ma ne tie no okoi fie ko di atema me gbo nipa kro dia meku no me dia de be bo no meku no na me tete to o ka sa no ne na sister no so me ni e free pant wo no okoi no na sister ne nim so okoi na sister ne frɛ me ti me ekɔ no ena Pentecost asɔre dan bi wɔ hɔ ɔsa fa Pentecost dan na chi the sister bi fie hɔ no ma yɛ sɛ na omu yɛ opoti sɛ ma sa ahoma wɔ yɛn ntamu sɛ na me hata no ena ɔbɛ wuro no ho ɔba afrɛtiefo bu so wɔti kurodua no papa tan mu wɔ wuro no ho ena wɔ bɔ me dua so ɔbɛ kume ɛkɔ ba wuro ne ho ba twan a de ho nyina da so me se me me so de o ya fato no otifo oda dada enti de wo kai otifo no bi ba kire na adwene sa na me pa ro ne ho ofie ro ne ho bo ne ho ni ked an ho na mu nyina da so obe ekwa obe fa so obe bo medua na obe kum bi obe kume an obo du enti no ho na ba me di etum de ka de bedru ebe da am se kuna na opeso okume me so me nya ne hwe ne bibia so ni mi ho na mo se ma fa ne bibi eti wa me fe ma na me fe ma no nti na me di me ka de da mo se mo na mo ka o ni bia asam ma no eti dua na wa bɔ ne de ekwan bi o fa so obeda ne dua no bia wona ne na oba so wo mpe wa ye boni dua kwadwo oba so wo mpe wa ye boni dua eja ye no oba ne de uchi oba da asam na eja me senti na me busa onu dua na obobo die nto no woje ne die na esi na oba ka me me David na bo dua o dance ni ne ai me dance o dance ni aka me wa ba no dance ni wa ai ya kan say kro bia mpa cho wo ba no wo bi sa me dance wo ba ne ba ne nche no wo hwe ankwala no hey na wo sa fra me ba fun so ka ja ne se me ba no ko school o fra le fun so ka ja ne se an ka ja me se wa bo me dua sa ta na me fun na me ka so wa se no na se na me ni fun
ɛna wɔfrɛ me ba no ka sɛ ɔbɛka kyɛ me anadwo fa bɛɛ sɛ 8 ne sɛ wabɔ me dua nti me wɔda na me ba no frɛ ne mu ɔbae ma da so wabɔ odua na me sɛ na ma ba da wabɔ me dua sɛ ma yɛ ne da wɔ se me de me nim o ɛna me so na makɔ adwuma aba bɔɔla so adwuma no ba na asa wabrɛ kakra nti ne ma da ɛna nti ade akyi ɛna me sɛ da bi me ntena so me kɔ ne fie wura hɔ no makɔ bi makɔ ka kyerɛ na wabusa na ma me sɛ wabɔ me dua ana sɛ wɔ mo me dua eti me kɔɔ no me kɔɔ na papa ne nsɔre ɛna mba ketewa no so kɔdaa ne hɔ panini dɔ wankɔ bi eti me duru ana mo na me bɔ punu no mu na wo bie ye ɛna wo pia akɔda na ti kɔde ma me sɛ kɔɔ na me hɔ ɛna me sɛ na akɔda wa da na wɔ n'ani so no wayi na free dem apia na ma me sɛ wɔn kɔ ada na nka wo kɔwura da mo hɔ na enura hɔ ɛne kɔda na fiewura aba ne gyina hɔ na fiewura aba no na bie gate men gate da no si ansa na wɔwura ɔno ne dem inside eti obi gate ni ma na me bɔ punu no ɛna opie bae eti opie bae na me busa ne sɛ akɔda wa da na wɔ n'ani so no wa pia akɔda na ti kɔde ama me saa no ɛna busa ne sɛ wo na wo so wabɔ ndua ɔsean ma bɔ odua na wo da bia wo ne me kasa wo se ma no nsa me yɛ kwawinsani ti ma bɔ odua eti me bia na na so wabɔ ndua so ma ya ɔdɛ asɛm na aka nyansa bia enim ebiri sɛ me nya wo hwe na wabɔ ndua ɛna ɔsean kwala no me hwu mu biem on papa wa bɔɔla ne so wɔ kɔna bɛɛma no nyɛ dɛ ɛhwɛ no ɛna me sesɛ nkwala no kora bo hwe wɔ mo dada sika ma na wɔtwe obusu mi o sɛ ɔne ɛyɛ bɛyɛ dede sa na ɔka bi kyerɛ na me kan bi kyerɛ na wɔkɔ a ɔsean nkwala ne papa wa bɔɔla so etu ɔmo gi sika ɔnhwɛ nkwala no eti wɔn mo na me nu yi ya ka gye me sɛ ai munum sɛ me yɛ kurasi ni ba sa ko wa ma me fa me ɛna me so ka gye sɛ me yɛ kurasi ni ntina me se ni mpe obi ma wo so wɔnyɛ dɛ wɔnte wɔn ase ɛnam sɛ asa wo so wonnim wo so wo se wo hwan kwala na dia ne wo ba na wo hyɛ da mu hɔ no mu wo so nyi sika ma ne fa nkɔma ne ma ɛna me ka asa na me dan na me ni na me yɛ dɛ me baaye ɛno na ɔse me ma bɔ ne dua wo so wo ka sɛ wo yi sika anya dɛ ama wo ma sɛ me se ya ba kɔ se ya kɔ ba bi da ne dua no ne mu dua mo se me ma bɔ dua wo kwadwo ya mpasa wo ro wo ho wa wuro no ho me ba me musa awasɛm kwadwo ya mpasa wo ro wo ho on na ka me de menim wo na me busa wo na me se menim on na ka me de menim me wuro me ho nti me de menim on na ka me wuro me edua no wo bɔ no wa ro wo ho me wuro me ho on na ka me de menim me wuro me ho ana o ka se panyini te se wa bonike ano ne tie mbo na o ka kire na ma oba we mu nim na mama na oto mu nim na aja mu nim na hwe odo se hwe wi ase en obi ye o papa obi aso obi ye o papa papa no wan fa boni aye de wan fa boni aye de wan fa boni aye ye di abo nkwan ne ye ni po wi ase wo obi ade de se hye no na me abibia abaye ho wo mama na wo na de corner be de e be kan say gay o wa emi ano gay o da so pe wa de a aja na gay we o to na hu sa me ka begin na hu bra oba wo ehu na hu bra wa hu na o da so pe wa ma ye de ne ba ye no kra hu na o mu nyina wa kra ase me nti na oba wo ya aka kro wo yim na wo kwadwo o da so pe wa de a da me ana me pa ni enugu ase wo yi o so papa me pe me dwonyame ka me so amefo enum guase we o mpe ni biem enum guase we chineke me sisi anu ehun sa me ahia me wa ahia ba ma wo sika ntu wonkɔ wale sisi a me kodo me sa ahia me eno onu ahia ba ma wo sika nti sisi a wonkɔ wo sika ni so obi do obi buo koduru ba bia ehun nimpa kro ne fa enum guase anya den entua ne ka sebe otafet obi anim ba bia me hu maami we na me ni bi na onu so ni bi ya tere mobo me sa obi fie ya tere mobo me sa ta ma ni ye tukra na ka prakra bi yin no 2000 me di si ni sem na me ko share ba bia na me ye 25 me kire kwom sa na me ni di na me di sa ska 25 ne ye den esa ade bra no ase ye kwotera ye nya ba bia ye den kwa kwotera bisanse ba bia me ti sisi ai fiewura na me ti mo se me bonu dia wo wado me se fiewura nsa hwan na diska kwama fiewura no ba bia ono kwa ha den ba bia me ha den amete no mo mi se hwan na diska kwama fiewura ba bia oti wo na akọ han ma nya me na me ha hwan na dia bufuo ba se
ya to plot bi scan ko pa so de ye japade ma nkwala na me ma de me ma hye na nyo ya ama o de akwa ha adan nti wo de bufuo bai na ama de gba to so abade pa na to sa enti wo gay o ka sa wa ye den pa enti o di jao dia me ye ne se dia bone a me beja ga no me de ye na me ye me mfom so ameka to so ma afom no sa de ndie ma afom no me pra wa adwuma nti me ba na odi so hye de esi so dade no kro no aye de anu aduan am sa bete kra na oye de wo kan ma me nkoto na me bi kra me ko man yanka na me to na bi na me de bai ti dade no kro oye ayi na ma me o kan bete kra na de ma me nti me di wie na me ye se wonya de me na me pra no won fa so hye ma ye de ememi ama me nti so hye na me kan no ne ma me bi ti abonten twokrodo wo ba 12 o'clock no ye de no ban ma nti me da me wura dem na me kan me pro no tum no da abonten ma de etin that day no ne hwan na da abonten ho that day no onem ayi me baba yo ba ko ma ba no ma ba ko enti wo ma ne de wo ne ma ne de o mo da dem so o mo me na cha abonten na ko fra o mo ma so nkwala na me na ko 2 times wa ma me ankasa me de me nan nkaka akra kwa abonten wo ko fra do wa enti kwakwe na ente se kwadwo ono ene na ba no ma no ka o mu gu abonten na otum e na one wo de die wo me ka so ono so da ama ono ama so ono ma soma ono ama ono akọ akaka o ma me ho ma soma sa aketo no so 10 years no ono so akọ ono call yo ba say da mama da so ti wo so onye de wo ma e na ben ami pia abonten na me kofro ba yo ba ya ye de wa ma na da na ne wa mfre wa ba do man say o kan ho o ma ta ada no wa mfre no me se wo ma ya o to nya me am hwe school akwa me an na me hwe school bisa no ma me abanoma me an na me hwe no ya de ne ba me an na me hwe no me an na me hwe school bisa no me an na me hwe abanoma ni na wo school me an na me hwe wo mu ni na ba ko ko ye panimu a ba pram su school no eduru Saturday a me yiska mama mi na waka banku no aye stu account omo no fi pram so abaje na mama ni sky den account no omo ko nna yina me mala pay ade adi okay we da chi mala pay ade adi se be ma aye sa nioma we nyina ya ma wa wo eye de na wuja be ma no mala pay ade me ba cho de ma mi ni ja me ka sa mi mpe ni biu oye mguasini ono wa fa o se bia me mo twa hia ikura obeba be yemia de masekura to me ho agumani masipoto otumi de wo waseto papa obua bido nyame adia no na wo mu afamu Mr. Tachifu muntie ya be ma no de yeme e wo fia no adie ni bi da waso anyu onu obua enti na ma wuja no sa adie ni no da me say obe ya wa te say wa fa o say eni pem na say akola na ne te obedu atama na ogu ani ma say acha de ba ma e fra na ta wanyini ma so be 26 na 7 one ne ma meti mo na akwa be ma ne be srai na be ma na nim ana obe jame a kire no obe ba na nim te bo kura na kura wo kwa wonkra wo kura wonkra no mama enti wo ha atesi power asabi enya ta na yeme obua eja obua di ma tamu akola na oba wo na no wa akwade ya aba dia wo kan na odosan na wi ya aba dia wo ka se mimidi na atam wo for saa no ma ni na eja nya no krehwe ya ti obi fi ya ti ba bi ne de eyedi fe se utie ebeba utie oba ni nkrubo na wo ma ne bo eda abonten na uhu ni se no na ejina aso no ono kura nka no o di ono kire ne se wo sabe utubi di na atam ade ja anya no kre ane de anya no enti so obey ka se enya da o mane da abontinti no ogina aso edija awa uhu ni se die enti no oba we ja be de mehu ni se bola do so na wo kọ ho no oba bi akọ ho a na ne yere oba bia me dunyame eliba be ta na egu bo bebre enti ho na okọ ya na sa no mane ye de wa kodina be ma o wo soro sine papa enti no ayi papa ya me ba cho me no me betna o me na tena 10 years me papa we kura mu no busumi mienu kura nyan mi hu no kra busumi eso timi bo bola ne so ebe di matama ma bola so fo
eti mi busa say na say na wo kunu yi wote bola asofo no mana no mo ya adwuma no oba wa adwuma mu ho nyina me master ayo ma wutie mi a me na mama na me kasa no otimi je me master ene ne ge sister abena otimi je ma tim ga o ya shawe ni na o wa ma sa o master kra awo kana o medina fidie so aka sa sa master kra ya fun wo afidie we so Bema men kasa ja betumi aka tie mi oh wait tobo chesan ma twa asan ja ma twa asan ai wo de me yiri kwati meba men kasa sesi again wo so wanya broken heart ya na abajo ja ane na ba kan ya yima bu fukura no me aja ben san me ya adwa me ball on fan me tumi ko ban so esa ko do mani ade ma wo mo ye na ma be gyan wa ma ba ba kwa ba tete me life kojo wunya broken heart me dunyame eja na wunya broken heart ya oba ko ne mpena ho sabe wo hye ne mpena da ma ne mpena etu na wo wote ne da etu menti ne da cha se ba wo kala o eya no kre na adalo meti sa asam na ha me no eya no kre de oya kire me no na me so me pasa me so me ye bi gu na ni ma se because onu be gu ma ni ma se awa abra oba a hye bedam ono ba mo a che mo su mo da na for kra mo agwo kan mi bie ya so se de na o ma akwara ne ye de e beda am ho enti no de tetewa na na obeje odi atam ana wo da so pewa de ana ba cho be le mi wala mo ba la mi di na ti wa e de ma so die na me bine sa me yire da me wa ne sa me nya me yire na me si me ja me yire na me ma ba ba de me ma ba fa wo ge we fie wa nkotena ho na dwungu ni ya me pemu aja me na ka ba ho ma me ka sa me tiro me ko jo me san me dan ya me ti mi si fie o me ha dan e so me dan ya me ti ma o me empa bi oni na ye den e si dem de nti na me so da film pa so akwatena obi abo me si mi fie e da ba me ka sa me tiro me yire no kwan ya ono de me fa so e wa ablabo mi no e obi ahi na oyi ma so tire se hwe fu ani ba hwa ade na wo yire ne de awo ya no wo so twe ho ye ne e fire no ho ya sa me kwatena ho e no ni pa frame me amache se we hu so okọ ba bi sei nti ya bobe ya me nya call na memla maba na ofiri ho ba ofiri da na owo mu ne ni pa frame na me so me di mani ye ne ya kwa hwa na oba so no ha bi fra wa kan se ha me wa mo ye nka ko si awuwu aja mi nshiewu oda so ono ba na ono ba ho ache na ono sora anadwe na ono ba te me yire won no ono oba oshi owu na me bete ne woni se mi yiska ma na ono ba na oba te oba no won na oba no ko ya wa ma bi mi no ono obi ono oshi enti se si awasen wo de enti wo so be se ne de na ya atika no obi anti ni ba bi no na japa na ma wo ba be sia wo ba be sia kra wo be gu ma wale na me ba me na me wu de na pesa o ya atika ye bodua edua ben edua ne dia so ono de ba na me so me de asia si ye mienu wa bo na ma bo ono ntumi nka no kre so ono bo ya abo so ono so mo edua be no fante oba we oso mo ya me mo yo o ma wo be ja me kojo me se meje wa ebu wusuda samu wusuda de me ase David kojo na unsu anka obi mfra wa homachenka ho kwa akoye de David no na homachenka so obi na ma le lie se me bucket wa ro kwa 10 years no o ye interview ma me na aba wo ya ba o ye sa anti nkwara ne ba na o ma kaka o de ba sister ni si oba na ni oba da dwokra ba to fo kwa oba wo ibate so obi aba mo enti wotetew sister itetew me donya me e ka me soro na de nti nko obi aba obi wona ne ya wudu ya ne wate ene esesei die ose etuo ntwa ntwa me kwa ha ye ba ye ya me de no obi anante ne ba bi na me de nda me di ka kire bo se sisi a me de sisi ahia me wanye skeni won wale no okay na yankopon ya de ye nyina obi ante ne hi ena wia yi kwabra dwomo akwaba mehu se waba homa ne so na sebe abaya obi mfa wonye wuyi na sebe wabeduru kromunti yine ma eya mpase oba no na
abanoma kan ho a obetena abanom me ba ne de obetena ne nchen na no na me maame ho one me maame na nete ewe ye kurum no akwala ne ba ni wo me maame de pani no keto na wo se won na ehwe ni school no na akwala ne ba kuma se ha no ma ha no me maame ho no maame we class ina no me na wo mo papa kra na edu ba bi na won ne papa wo ma me no maame de hia wo kurum me koto school mpabo ina de ma akwala no no to asa akwala na nkasa ba akwala na nkasa ba aba tra menene ebenyinse asa akwala no betra me nchen wa ha ento wo ba de maame efiri mu maame ne ka ba bi no na ma oma usika ma wo de ba oma usika ma wo de ka banku ma wo dwa yo mfufu wo eyi ma wo dwa yo mfufu ma so kra ma tam kom de no ss ne de same na me di pa na no di pa etimi no ba no no okwa na mimi ya aduane na wa ma niska na edi ya no hunti no na sa bia na ka ko ma kra eti wu ku na ni wa te kumia ma wu kumia daddy mi ku aye de obi a me po me de ku obi a me no wa wu nkola mienu wa gu ma mienu o baabi na me de wa ba wu ma mienu de na che se me ku ba je se baabi a wu wa kodu na wo de wo de ko ye de wo ni kurum eja abotere ho de am yan ko ho wo ti kuma se ha o se me de mato waduro e de do ko wase ba sama bibia bako ti u to be waduro nyina akọ na za wo pa wase mu na de na obe eja me no mo abusuani na akoya ba ako ene o mo aye free ba asa bonsam na aye den e be wura ndu mabim enti dia esibia ya asam wo ko bola ne so no ho na akọ chi bi ntina ma uyi papa ba jo bola ne so de ho na kofa asa no me ina me ma fa be ma wo da bola ne so wo so mo wo nu mu nyina etie mi bola ne so obi ntimi fa ne sample nti say nipa so mesi me mpena no na me kwa adwuma akora na say e bia mi medidia me kura nti say bia ma no ka say bia no obi kasa na say bi say bia ye nyina ya be hia ne yedidi ne yedi nkomo okay kwadwo duana wa bo aba ya ne be ne dai duana ya kosi yin de se so no dan na de ono dan na de na me so me dan na me de na duana kura na de ha esi boy ya no se be ma ni nya ho aduabo na yeye wa say be ma ni nya ho aduabo na me aso bi ntim bo so ska emfa nkwada na meba be ma no abodua we o ka say wan hwe ya abofo bi free mensi abasisi ani mpo de be ja onu mpo de kato aso anya de enye den wan hwe ya ebi asi wa ha ande me ni meja because ma me kire wade bi wote santimam emfantimam na se emfantiman nyina wo hene te se santimai tie no ahye mra ubusu a fantini ma honto enti se wo so abetena santimam na santimai ni nyina ewura ahye ne mra adenti na ese obebuso wo se onye wadwen so oba ubeku no oba me ne na wo mama mienu de meda ku no miwa wo so abodua na dua na yedai edua na ma unya mfa onu bo medua onu bo dua ni bi onu bo dua se dia me ja nya maka onu abo onu abo na se dia be so o boy eti enya omo ya ja me nka nana omo dua na me obi kase akwada sika ho asem no o kase memma oba ni sika se nye duabo ana wodi bibi to aso ma fa bibi anto aso o de ato aso me de anto aso na ma me so me kan se so owura be ma ni den ana se be ma ni miliska me so me de anto de okoro ho ko boy ai me wura me ho wa wura no ho me se atiefu na ho me me hu ara wujina na wura ho de ke na o ma nam lo kwa mo ni na hwe wono me wala hwe me ura ona oka wasemu kwajo eje unim nom kakra dabi an me ensa dabi me brother me fi adwuma pon dia manu bi na se bia menya yi dia me enti unim nom ensa dia me nom apetesi okay me dia ni dre ma apetesi me fe nsi kwajo utumi nom bo pa dabi ya me pengu na dia ne bo de ne we de no akono mabo man ma be tu tota na atre because the obey ke kan e ko fi die se wani kan ya edu ba bia me jo die ni die o tie me menji obi die means ni obi o mo dabi menkasa ahaya amuwei eya mumu mienu mu nsamo amoka
eni yegyina so a yede busa nsem o because sesebe saa neoma we be koso no se kakra ni fie a kakra ni wani so a ebe ye den eti na me pese mi hu se otumi twa ya ne na de ba ya me mpangu me ankasa ko be kojo mensa na obi a bibia begina soro na hwe kuma asedan long span hwe kuma asedan atenten obetuma anom sa de akoye sa adwuma wo yi o hye unim hye me ye bi da me num wi da okay edin saa de we ya ye friend mpana twen ne awade yi emunsem dooso se wutie de kwadwo mensa kan enti na ya no makobisa wo mama wo obi ne kan wo de wo ma kwadwo mensa ba chan ye kofa wo fira akura ase bre kwadwo mensa me ya na me ba bedi mi pa na odi hu me wo bedi pa e na odi hu ya na me di hu nka so obi na de wo ma why ne kan wo ma kwadwo mensa ba edi nkan ne de ono ana kan satam na me baabi a me ye adwuma na ben ono baabi a na wote no eti me te wono mo a na waba no me wan se obetwa kakra nti ne yeso ye aduane kan eti se mimi e bia me nya hwe a benchi bisi wona mete so wo kire eti ono wa no nsa ne wi a na waba me ntia na obisa me wo firi hen na wo na so oni mi di nkomo sa na odo peso asemboto mani eti me na me ba eti na me fa ma adwenye de ema no na won ti ase ema no eti ema me madam no kunu enya asem ediko police station ena mi nua na sa me na me da aprabo na magba bebia me ye adwuma eti me ye na me koye na me nya adwuma me ti fie no ena me ma ayiwo me nua na madam no efa me ne me ye adwuma eti ya wonu mo da kura na wo ba ho no ofra adwuma e ba na wo fa ho ena oni mi didi nkomo no busam sa na me bona me se ai eti wo ye mpona me fi no ana me adwuma wura na se papa pen mu se ya wo so woni yire de onne tena obetimi ayede abo anti enene ntena enti madam no ne care ansa na wo ti ase na je se wan kasa de enye se na pe kwadwo mensa dada o wo de madam no anim fere ne ti ase de ma no meboa ba chan eja no pa me ankasa no pa me ankasa wo ye de na hu se no wa that's why me oba pa wa otu bi hu sabe makwa no otwa wa ye di tabi a me fi adwuma bako bia na wa ye di abekom de ya fina kwa me ha wo situ ono baka se obi a adwendwen bi ye den da no so na me nti one day na me say gay am se bibi ye den aha no nti mabo apin na ma hwe na ye den aba me nchen na ma na adwendwen na wo dwen na ye den afi du aja me to me ye nipa boni ni o na ma abadan nipa boni ni wo ayi amama anim no se me hu oba we ya ba bia makobia amane no amate me sware no makogya ne ba bia o ye adwuma no e kwan ne makogya no ansamma be fie be dware ansamma ye den me makọ adwuma enumre so me fie adwuma ba ansamasa ye den akọ ba bia o ye adwuma no na makofa no na me ne na ye den abe fie bi so ho aya no ne workers na ye den ada ho na time wo ya mma ne de na se okwa o se nkwala ni nti time bi o ye den me de no be fie ma ne ye den e bada oba we onim ka se wo o se wo eye adwuma wura no ne kam oboa sa ma me ko ni ye adwuma kura wa adua ne ka wo de hu se me ba che wo se na ge da bi o ya pra bo ni ma mi no mama wo kura so adua ka wa adua ka kura ma me ne kura nka me kwa yire kura ji ska no na wa so me ya na me nya esa mo wa nu mo dabi o me ka apraboni no apraboni ndo ado ka sa ma na koyo mensa ma me no koyo mensa ni hu broken heart wo mu ya me pegu eja sa do me na bi ni ho eja yifiri mu sa uni sa de bia hu yifiri mu de ai na me nyimfiri sa broken heart uni bi dia yifiri me koyo mensa mu sa me ni bi na me ade ba kwa ya ha me se hu me sa ntutu wo ye be ye ntam ya hu ebetu ama me kwa me nka me beduru ba bi no me chi da ba di wo yogina hoyi wo pa me 2 million ma ne sisi e ni ba ya 3 days bo so ofra me na nkwala ne sika aso na ma asan na nkwala mu ko school ya kent ba bi a me wo no me ko ba bi o wan hwe yi a me nka nti ma hu ma ba no obi ba ka se me ye kohwini because
Say ska maji wo ho ni na dodo na baba leves wo fi. Ni na chi oba we nya de. Eyi ma ye. Eya kwa me. Nana. Ma chi atiefo. Kojo men sane mama asemi. Chi atiefo bi o omutiti na chi obia. Nana o se wi asese obi se ma enko na ni bakro na ase ma ensan a. Ye nyi na chinyo. Na wi ase na da ho no. Odo sa na da pa twan kwa na bem. Da bia meta ka se no krensan nipa na empeneka. Omumienu a muti osisi yi. Omo ankasa mu no ba ko pe ba ko. Sam ko fo ko nyome sa ne yire mama tiwi. Omo mu no ba ko pe ba ko. Isu anim ha die o bisa mo se meni na jai mempani biem. Meni na jai mempani biem. Na so ko hye ne kokko mu a woni se nka mpan fo mi mo kwan a. Ina nka mepe mama o. Mama ka mpe ko nyome sa o. Ye nim wo muntimi nka na kore. Na utie mo nsem na nyina so papa bia nim mame se awarija ye beba o. Awarija se makotete we wo se wontimi nku no na so duabo wo mienu ntemu mintimi nku na so mo mienu nyina obi abodua mo mienu nyina obi antimi ka so mo obi mienu nyina obi abodua na ka wo se dua so nku ni baba ko duabo no enku ni baba ko obi ape duabo bia so duabo na beku no omo mienu nana me se konyo me sa ne mama mo tui ba ko pe ba ko do ba ko pa se minyana we dia campaign for mesra mo nka aware no mai na so no kre na mo pesa bekanti mi de mi peni biem mi de se mi peni biem na so o mo ko hekoko makusu yen sha die bi su anamo na me ni wutuo na ka empanifo se odo ni de ne ho akodim odo de ne ho akodim onko jo mensa kasa na okasa na ne ho akodim o ba bi na ne sa ko hye ase na ka be ma otim so waduro no wo ma de ko ma na ase Bema ti so waduro ni wo ma de ko ma na ase odo ni de ne ho akodim nto ka bibia mama wo de kaide mayo mama kaide mayo wo ka kan sem bia no se nti mo pa nya be ko for free e na jana kasa tenten ni obi kore obi bore nya so obi kore obi are we na fansie na nko ba kwa we na wo se obi afre wo se bra behwe be frɛ wa bra o frɛ wa so na sa ko ya tei na wo mabie mu anka be den ana wo ko obi dia ba bo gba konfo nka be den o ko tete o ba nti akwa bi o Libya e na mo se sa police bi mi modi sa ayi police bi do wodi nti be ma be hye ho a na ono di ne ko tem sa na wo hwe afa dia o ne ko te wa na kon dia ade wo no cho na ne apai se amadi nko asema mani abo wadi nko asema mo woni ka ko en wi ku wadi nko asema mo woni abo obanti o na ye hwe ni ye se obi se me ne wo na ekọ me yen san a har ho bi brane ye mo ne bedo se me pobie no ahwe papa we wo ne gwei mpana no be wa konya asem saa so na wo so mpana no papa we mpana no ne wo wa konya asem na wo about him ko so ukunu da mi se ma me na ba ho wo do man na ye ayo wo kan wan kwa wo de man na ko ye yitu ko se ma me ne se ho a na wo de na ka ko pe den ho Femi ofra me ba no ofra so se wa bo mi dua no na me ko se mi ko ka che ni fiewura no e so on ka sa nche me ko e na ni fiewura ne nsore e so no te me ka sa na no opia me ba na ti ko de ne ma me se mi nsomo we nyina e betwa wa ha sa pepe na ne ho abaye nim hai e betwa kwajo ko nya ka se kwajo kura utiye obai oso ono mpew onso se wo mpe enti obi antena ne baabi enei die na esosene Otecfm afidie ni kuro mu ho anyanyam bia obi ntie obai nyeni nua ba na odi na di na chi abai enti wo sa o ka se chesi yanko abusia ha yanko abusia se te ho ase na kunu se o te o baabi na wo hwa wo ma uni awu bia bi kwala no kra na ebeduru baabi ya beje yi ohwehwem wo because kwala no die si kwala kra che se kwala nyame o be ye ne me nyame ubedie no eye udeduru ho a enti aga munya mamenie ekọ fitia mu yi monhwe nhunu se eduabo no krachi onane mfiri ho na afei tobo so obo obi ana wa mobi wo de no age atum ono nso onyi ntuma eduru a ye tokosia ye hwehwemu enti so abobi ana wo mobi no enya de se be kokwa ye behu ni nyina duabo ni mfiri ho nwie no oma de eye oma
ma wani nkɔma ho dabi wo ya saade ne tobo emfia bɛyɛ wo bɛhwɛ no wo bɛhwɛ wo ma akosi sɛ obɛboa ho sɛ opɛ sɛ okoye odi ede ɛndi obi nhyɛ wo enti muni sa adwuma no emfa ma me da mo se abusia wari mu nsɛm dɔso ɛno na akɔbɔ ka wɔ ne nwum sɛ wari mu nsɛm dɔso awari nso ɛkwan ɛwa enti fɛ po bi tumi tim sɛ papa mu obɔ ne mu mene wa abusia nya asɛm ketwa o nya easy how come say bema ayi na kumem ahye oba support no papa mu obɔ ne mu na ebe wie echi na oba no bema na nsesi form obi ne ba ko e de ahye ne nsa eya pa bema idi nkonya ya ka oba no san ba back na so oba no akɔtɔ odo foforo ma che se onti ne ehu gyae kra wa atɔ odo mu ankasa odo ntintan odo elastic na oba na akɔtɔ muti we ne hia enye sisi ano ne awose ye ne se enuabro na omabro mo ene ye hye na asundwe eba na afa nwumienu na nya ni e de hwe mofa no na omoda ahye esi omuyie abusia aha na mde ubesi ye like ne en share na fa ye subscribe media mje so ene na akosia a de pahaso da sa emergency na TV da sana e sanso de hwemu e wa ha bi ntima krawa na madawase